anyambia onya patience ka Some. Almost much office no say almost say almost go no so no almost go pension if your patience ka Some. Enti aban ohwe na onyene Ghana kuyafo ho Some. fi se kuyafo ye brepa Nana Smunayne. Some. Nana Bepa Hene Asinamo. Some. Adesia. Some. And Masayama. Some. Mimpani for MC. Some. A teaching and inching. Some. I drink the letter. And Monyama, what they share me no. Ned Masayne, Nama Bakodo, Maso. Some. The Sanas Nine, and then have a pie. Hirasinemu. So when you are coming home, near Mwami, na Bibiana Kama. That's ya. Achame. Some. Masomo idiot. Na Masokonya iso. Some. Near the Nampo Ase. Some. Say another. Enene Ghana Kuyaye Abedru Senior Etie Some. Na Mada Ghana Bain Uswase Some. Say Olo Grafomabo Na Mama Kakray Eko Kuyafo Nsem Some. Na Kuyafo Ye Mababa Some. Ye Musi Huse So Biti Koko Na Oko Pension Anyambia onya patience ka Some. Almost much office no say almost say almost go no so no almost go pension if your patience ka Some. Enti aban ohwe na onyene Ghana kuyafo ho Some. fi se kuyafo ye brepa Some. Sese enane egohoi Baby, come over here and a dear fool. Some. Now, send no by any bar to overturn and what it bore, M.I.N. Some. A bassa, Nabambo, Abba. Some. A day, Nabang, she ever paying and the warrior at the aboard for. Some. Say, there was a body, your baby, a yet body in the cuckoo. Some. There's a body when it may up the pay. Banky, a bro, and a piece. Yes, a bag 10 million. Some. So, you must say, was a Quenino, a drone or Botono, and will form Gina, Ghana, and Fabian number queen. Some. Let my sign a pair for. Dear Pana, a bang or the idea about Queenie. Some. Is a new penny or pension. Some. Nelson, me who penny, Sebby, why Yalakrona, yes, a bang a heno. Some. The airplane, Obi or Tico board. And now here a pair of force no. So, yeah, a bang so heno. Some. Nayasway. Timisre, Ghana Bine, a queer form, yet bread. Some. I have so. We are looking now, they go. Some. What they will not could do more. Now it's on the Abba. Some. I say, Yaquia, ye first and Bayano, Eba, Groom, Everton. Some. Baby, Panya. Some. I must say, ma'am, have a baby, Panya. Some. Nanso, a fire was a no man free, a crassy macro one. Ye dang near your beard. Some. A pair for a wound here, not be beer. And so,
yɛyɛ ofia ɛnyɛ Some. ɛnɛ obi kuna wie school na kasa nkɔyɛ kuya no ɔɔdane Some. sese koko yɛhwɛ nipa dodo yɛ stati bi koko Some. asa ɛmɛnti de mama wa no obi yɛ mpɛ kɔ adwuma efi sɛ ɔmaame no papa mo yɛɛyɛ no ɔma hu faso bi amfiri so Some. nti na ɛdɛm asa ahene mɔyi me kyɛn me a masɛm a mede soma aban pani MC ɛne agriculture letter sɛ obi wɔ kɔkɔ bodo a ɔkɔ pension Some. yɛma no sika akra so ɔmfa nkɔ fie na ɔmfa nkɔhwɛ ne ho na yɛne a yɛti kɔkɔɔ no yɛdua cashew ɛdeɛ hyehye yɛbɔ bɛn ɛna ban ɔde ma yɛ mekɔhyia mbɛ sɛ musa ban no ɛsɛmtɔfo momfa nto da ne musa ban ɛdeɛ na ɔyɛ ma yɛ no akuafoɔ yi fi sɛ yɛn yɛakɔdɔ ama a yɛnya kɔkɔ board scholarship kura aba na yɛde ɛsɛ akuafoɔ nya bi ne yɛde ma yɛma no yɛmu sɛ akuafoɔ dodoɔ sɛn na ɛwɔ scholarship ɛma mo ɔmoma ɛbi ne hɔ so amanyafoɔ ɛna afa ɛna hwɛ police ɛne sogya aba yi obi atitiri kɔkɔɔ saa de apɔ aban ne bɛfi fie ɛsɛe aban tumi hwɛ no ɛti mesrɛ aban ɛsɛ na mo bɛkwae MC agric director mesrɛ wo ma yɛnhia asɛm ɛnuru aban anim ɛti sɛ mea meka sɛ miɛkuani kɛseɛ 2017 amanseɛ ma mo nyinaa me na medi abɛdodoɔ 2018 mfie nso sɛ ɛna meka sɛ do amen the whole amanseɛ no me na menya akuafoɔ hene sɛsɛ ɔkora meka sɛ na mpia kyimania 11,900 ɛwɔ kurom ha so gyee na aban no ɔde hwɛ ɛnsi yɛn nso yɛyie ho na ɛyɛ fɛ ma nkwadaa no so ne yɛ ho gyi mu ɛnti me deɛ Ghana ban na me nɛ mewɔ no so mfie Ghana baako no aka akra da Ghana akua yɛkɔ pension ɛgyeɛn na ɔde ma yɛne akuafoɔ ɛtɔ so biom agriculture letter hwɛ ɔmansini mu nyinaa no wɔn ma ɔmanya ɛfɛ sɛ akuafoɔ hɛ no anamɔ bɛn na wɔtuo ama yɛtuma kɔ region ne yɛnya wie so a anyamia no mofa kyerɛ ɛhu sɛ abasopɔdeɛ no yɛde maa mo no anyamia mbu so ɛɛyɛ yɛbɛtena sɛ yɛwie a ne yɛwie afei ne yɛkɔ bɛfoforɔ bɛsɛ mu sɛ wobɛn so woaba ha mfie bɛɛ sɛ du nnipa bɛyɛ na ɔde no akɔ region ɛyɛ wakɔ national ɛnti amansɛm am yɛbi ntumi kɔ region ne nyinaa mo nkeka mom na monkɔkyire wɔn a wɔnya bi dada no ne yɛnhwɛ ɛhu sɛ nnipa wei yɛde kɔ region a ɛbɛboa yɛn ama amanseɛ ɛso anya mpuntuo ɛde kan yɛbɛda Onyankopɔn Kwame ase na madamade nyinaa na dasimna pene ase na madamia me papa na bɛkɔ ahene ase na bɛsa da dasina mu ase na mada honorable MC ɛso ase asɛmne manfoɔ madam ase mea me nuamɔ akuafoɔ madam ase kɔpem sɛ akuafoɔ no mabɛde abasobɔdeɛ no monyɛ mmɔ hɔ ɛnyɛ adwuma pa ɛfa so mo Ghana man besada mea me manfoɔ ase ɛfoɔ ase de ne kɔkɔ bɛne ne samfi sɛ adeɛ sei ɛɛba na ɔma no nyinaa ka bom ne ɛbɛta
Some. E papa, me yonko, me bibia, nasna hene. Oma hene preocupe. Some. Nti na mti baby. Some. Ne ho na nsase amete so nyina sante yeji edeba mi. Nti na mti baby. Some. Na adaruma asida kese ekoma. Some. That's it. Masani esumya die. Yes, so Yakopon say Oma Odo in Tiasie, Koye, Some. Abotre, Some. Emra and Temuda. Some. Yam Papa in a Sudanasi. Some. Abasabadia, Abaya, and also Idel Biasi. Some. Native to you, the Manisoya Pie, Kodo Javi. Some. Abasabadiano, Manisopa. Some. Na mesre agrikafo se drum lebi na se disebu bi ebenya basobode a Some. mesre mo na basobode no anya sonko Some. se moto kura mo fama no no sonko fo Some. mesre ena de atwam na mo machina na bi so eden aba Some. bisa kuafo ye bre hwe oba oninai Some. Et Isramo, c'est Bibabium. I am a home, San Cofono, Demobo. Some. Adiet, son, Nadia, Nakopoa, Nana, Massan, enemy Hima, enemy penny for him, Some. Yeda, Otoya, Ponamiasi. Some. A bank catipani, Yedawasi. Some. A team for Ore Shea, what they buy at Massamemoso, Yedamasi. Some. Yedamuna say, na Sunya Himedasi, na Papa Henry Sinemo, Medasi. Bibia, by Biasi. Some. Oh, Yamabo, Namun Cabimayan, Pisa for Yeb.